Mema akwaaba ɛba Skeleton Man TV so. Skeleton Man TV ana wohwɛ yi. Sɛ wei yɛ your first time a, bɔ mmɔden a subscribe, mia notification no so. Click all no sɛdeɛ video biara a yɛde bɛto mu no, abusua, wo nso nsa bɛka no anya biara hwɛ. Meda ase bebree. Abusuafoɔ, Lawyer Nana Obiri Boahen, the historian, abusua, wɔde nsɛm bi ɛreto dwa. Lawyer Nana Obiri Boahen sɛ nkurɔfoɔ sɔre a na abusua wɔn keka sɛ Kumase hene, Kumase hene, ɛne Otumfoɔ ɛna abusuafoɔ wɔn yɛ den wɔn refer ne sɛ ɔyɛ Kumase hene. Dɔmaa hene ɛka bi ne historians Kwadwo Agyeman ɛne wɔn a ɛkeka ho, abusua, wɔn nyinaa ɛyɛ den ɛka bi. Nkurɔfoɔ bi nso a wɔwɔ Bono, wɔn nso yɛ den wɔn nso ɛkeka bi. Ɛno na Lawyer Nana Obiri Boahen sɛ obi a ɔbɛka biribi saa biara no, abusuafoɔ, na kyerɛ sɛ n'education ɛyɛ den ɛwɔ fam ankasa ankasa, ne nimdeɛ ɛwɔ fam paa. Obi a ɔwɔ ahemfo a wɔyɛ paramount chiefs ɛhyɛ n'ase no, abusuafoɔ, ɔyɛ above paramount chief. Ɔno ana yɛfrɛ no sɛ deɛn? Yɛfrɛ no sɛ king. Oyusu ahemfo bi te sɛ Dabɔnwura Yaa Naanom. Ɔsɛ wokɔ hɔ nom, abusua, wɔn wɔ paramount chiefs a wɔhyehyɛ wɔn ase. Nti sɛ wɔn wɔ paramount chiefs a wɔhyehyɛ wɔn ase a, wɔn nso yɛtumi frɛ wɔn sɛ wɔn yɛ king. Saa ana Otumfoɔ ɔwɔ paramount chiefs, over 60 paramount chief ɛyɛ den ɛhyɛ n'ase. Nti sɛ ɔbɛka sɛ Otumfoɔ ɛyɛ Kumase hene na ɔyɛ paramount chief a, na ɛyɛ mi sɛ, abusuafoɔ, ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ den yɛtumi hwehwɛ w'adwene mu yie anaasɛ wahyɛ da ana woyɛ den woyɛ saa. Lawyer Nana Obiri Boahen, the historian, abusua, wɔawurawura mu, ɔpɛnsɛmpɛnsɛn mu. Eti mu deɛ mo yɛn bɔ nwura video no mu. Ɛnɛ na first day a mede krataa. Since a Lawyer Nana Obiri Boahen started program yi, mfa krataa mmaa da. Wɔn tena so wɔ berɛ paper biara da n'anim da. Nso ɛnɛ deɛ, ɛnɛ ɛne first day. Because sɛ nipa no bɛnya nteaseɛ nti. No yɛ problem no a meka sɛ ɛwɔ ɛman mu ha sɛ bɛte wobɛte sɛ akrakyefoɔ no bi ntim ka sɛ there is no king. Ade kora ɔka no king, there is no king. Na wɔn ka me a meyɛ mmarasan yɛ ahensɛm yɛ amanyɔsɛm no, mete a na makoma ebom sɛ pɔpɔpɔpɔ. Wahu na neɛ bɛnya ka bebrebe adwene yɛ baa ne sɛ ɛyɛ sɛ ɔka fa Asantefoɔ ho nko a, especially me nuanom a wɔn wɔ Bono no ɛne Bono East no, there is no king, no king. Now Asantefoɔ no ka ne sɛ Otumfoɔ yɛ king of Asanteman. Tie ne yie o, Otumfoɔ yɛ hene ɛma Asanteman. And this nsɛm a yɛbɛka nyinaa mɛma wahu sɛ Ashanti Region no nkɔ na Asanteman nso nkɔ. Now so ɔyɛ Gonjani a, Gonjani ka sɛ Yabɔnwura is the king of Gonja. Ɔkasa onti Gonjani ka sɛ Yabɔnwura is the king of Gonja, onti yɛ. Because Gonja land no so. Apart from sɛ ɔso no koraa no, adesua edi a yɛbɛwie no wɔabɛte asɛ sɛ Gonjani ka sɛ Yabɔnwura yɛ king of Gonja, odi ka Dagombani ka sɛ Yana is the king of Dagbon, king of Dagbon a, ɔnti yɛ Yana is the king of Dagbon, ɔnti yɛ. Adesuadeɛ yɛbɛwie no, wobɛhu sɛ aa mpa sɛ ɔka sɛ Yana is the king of Dagbon a, na ɔdi ka. Wawo na mekyerɛ. Good. Sɛ Mampurusini anaa Mampurugu ni ɔka Mampurugu kasa no sɛ Nayiri is the king of Mampurusi, ɔnti yɛ. Fi sɛ adesuadeɛ a yɛbɛyɛ ne na yɛbɛwie no, waa wobɛte aseɛ, waa wobɛka sɛ ampa ampa ampa, maate aseɛ, maahu sɛ ampa. Neɛ ɛ ase fam koraa sɛ bitim ka sɛ Kumase hene, biribi biara ne hɔ sɛ yɛwɔ hene bi yɛfrɛ no Kumase hene. Yɛnni Kumase hene. Yɛwɔ Kumase Traditional Area or Kumase Traditional Council. And in this li li okay, meka no, mo a mopɛ sɛ moyɛ no, mo Google na mobɛtumi anya LI 2409, LI 2409. Mo a akrakyefoɔ no a moabɛn me ho, monyɛ na mo mo monyɛ sɛnea ɛbɛyɛ a discussion no yɛyɛ no yɛkɔ no na mo nso mo follow. Wahu? LI 2409. 409. Yes, LI 2409. Na saa LI no was gazetted on 1st July 2020. Mɛkyia me maame no makyia me papa so. Ɛno yɛ chieftaincy. Very good. Membership of Regional House of Chiefs. Very good. Mɛkyia maame Abanamanu ne papa. Instrument 2020. Good. Kwame Donkor Paul. Now, adesuadeɛ no a yɛba abɛn sɛ, sɛ bi kɔka sɛ Yabon wura ɛyɛ king of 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 uh, um, oh, okay, let me start with so mabobɔ man hene bɛ wei nyinaa bebree no Yabon wura no so no 16 ɛna ɛhyɛ n'ase. Ɛhyɛ n'ase te sɛ nea mabobɔ a memmobɔ nwie yɛ yi o. And now let's go to Yabon wura, ɛno nso memmobɔ ne deɛ no, memmobɔ Yabon wura deɛ no. Tutulɛwɛ, Kusawu, Bɔle, Bɛmpe, Wasipe, Kɔn, Twori, Mankan, Kulaw, Dɛbrɛ, Dusunu, Bupe, Sonyo, Kwashingu, Damango ne Kandia. Wɔn nyinaa yɛ amanhene o. Bɛ wonim nea ɛtim koraa ma ho sɛ ei, sɛ kyiniiɛ no bi da bi akyi. Sɛsɛi a me ne wo kasa yi, the vice president of the National House of Chiefs yɛ Bupewura. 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 Okay. He is the vice president of the whole country no National House of Chiefs. Nea esi esi manhyia abobow ano ha yi ara. Ɔno na vice president. Ɔgye ahɔhoɔ. Yɛagye bi. Yɛagye bi. Yɛ nana. Na ɔni hɔ a. Bupewura na ɛwɔ hɔ. By 2028 no, ɔgye ahɔhoɔ time bɛso. Wate aseɛ? 2027 or 2028 ne time bɛso. Ɔntumi nkɔ bio. So it is possible sɛ Bupewura ɔbɛ conteste. Na ɔconteste so a, ɔbɛnya. Now, look at the scene. Bupewura kɔ kɔntɛ ɔkɔpere na ɔnya a, he is the president of the National House, House of of Chiefs. Chiefs. But Bupewura ntumi nkɔyɛ the president of the Savannah House of Chiefs da. Adɛn ntia? Good. Tie me, me nsa ne rewind no. Ɔgye ahɔhoɔ time no so a, 2027 or 2028 na ɔkɔ a, bɛbɛto aba, bɛbɛpɛ president, the whole Ghana, regional house of chiefs, national house of chiefs. Bupewura, me madamfo no, Bupewura bɛtumi abɛyɛ the president of the national house of chiefs. But by this airline no, Bupewura, National House otumi yɛ president but Savannah Regional House deɛ ɔntumi nyɛ. Ɛhɔ na yɛnte aseɛ, ahwɛfoɔ nte Ɛhɔ no aseɛ kyerɛ no. sɛ eh, ahemfo kyiniiɛ Ebi da bi da bi bi akyi. akyi because ɛyɛ ne ne master ne bo ne wura ɛne Yabonwura. Yabonwura ɛna ɔtena akonnwa no so Tintontintan. Mmara no mu no. Yes. Yɛabɔ wura na ɛwɔ ho kwan sɛ. Savannah House of Chiefs. Ɔtena ase. President. Tintontintan gye sɛ Yesu ba, gye sɛ Prophet Muhammad ba. Na deɛn na qualify no de no baa National House of Chiefs? Ɔyɛ manhene. Mekeka ne nyinaa no, wohu sɛ meka sɛ. Na ayɛ sɛ amanhene na ɛba National House of Chiefs. Region biara to bi a nnipa bɛyɛ num num. Yes. Region biara to bi a num num anaa nan nan. Enti Bupewura baeɛ no because ɔyɛ manhene. Ɛno nti na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ no. Waba abɛyɛ vice president. Nyame boa a ɔbɛba abɛyɛ president. But back home ɔno ara Savannah region na Ɛhɔ ofiri. deɛ akonwa kɛseɛ no. Tinton tintan Ɔntumi ɛyɛ ntena ɛyɛ mu. ne ne master ne wura ne panyini Yabon wura. Sɛ yɛde tototo ho a, ɛyɛ ɛte sɛ deɛ ɛboɔ da hɔ ho na ebia aduaba bi hyɛ aseɛ. Ɛntumi mfifiri mpue mfa buo no mu, na afa ho, afa ho afifiri apue aso, akɔ, akɔ akɔ so. Nti wei no, ɛfa sɛ wa, wa, akwanya bi na apue ama no ɛwɔ National House of Chiefs. Saa ara nso na North ayi deɛ no, Northern Region no, Wɔn bɛtumi ama mmeɔ. Wahu? Wɔn bɛtumi ama karaga aba. Anaasɛ ɔba bɛtumi afa ɛɛ awulansi aba national. Mion, Savelugu, Karaga, Wulensi, wɔn bɛtumi aba national abɛyɛ members of the National House of Chiefs. Wɔbɛtumi akɔntɛste vice president. Wɔbɛtumi akɔntɛste president. So far as a ɔyɛ member no nko ara Ɔyɛ deɛ. member no nko ara deɛ. Na mmom ɔkɔ ne kurom deɛ a, ɔntumi nyɛ regional house of chiefs president. Esiane sɛ mmara no mma no saa kwan no. Ɔno ara koraa hu sɛ ne wura wɔ hɔ. Sɛ ɔfiri Nanumba a, ɔnim sɛ ne wura Bimbila Naa wɔ hɔ. Sɛ ɔfiri Dagbon nso deɛ a, ɔnim sɛ ne wura Yaa Naa wɔ hɔ. Wahu interesting? So the vice president of National House of Chiefs a ɛyɛ Bupewura a ɔduru ha yɛn nyinaa yɛkɔ ha Nana wobɔ oo, Nana ɛbɔ oo, vice president bɔ oo, ɔtumi bɛyɛ president koraa. Ɔbɛyɛ president a, automatically no ɔtumi bɛyɛ member of the council of state, whichever party will be in power. Ɔbɛyɛ member of the council of state. Wote nea mekyɛ ase? Ɔnso so ɔkɔ Savannah a, ɔntumi nyɛ the president of the regional house. Enti ahemfo no bɛ nyinaa bɛyɛ pɛ? Daabi. Bɛ nyinaa bɛyɛ pɛ? Mmra bɛ nyinaa bɛyɛ pɛ? Daabi o. Good. Maame mmra o. Ashanti. In Ashanti, uh, okay, but quickly, maame nyɛ no me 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 bono. Woba bono a, eh, bono a, eh, Paramount chiefs ni nyinaa no, wɔn yɛ, oh okay, mbono Paramount chiefs ni nyinaa yɛ eh, dunson. 17. Good. So it means that Paramount chiefs na wɔn hyɛ eh, Yana, ɔwɔ amanhene koraa more than Paramount chiefs in the Bono region. Okay, nti Bono region no nso no, Wɔn wɔn yɛ- hyɛ ɔhene ɔhene bɛn ase? Bɛ nyinaa biara biara yɛ kwabere pitibie. Obiara de ne ho. Obiara de ne ho. Okay, ɛnte sɛ eh, North East, Ɛnte sɛ Northern region Savannah, anaasɛ Savannah region no a ebi a wɔn mu hyɛ ɔhene baako ase no. Ebinom hyɛ ha. Ah. Bono no deɛ ɔba a ɛyɛ kwabere pitibie. Obiara de ne ho. Na hwan na etimi mmara no ahyɛ sɛ wɔtumi di eh, Regional House of Chiefs no? Biara timi di. Saa. Biara timi di. Mmerɛ biara timi di. Meka bio, mese, anaa menka no mese, anaa mmerɛ. Mmerɛ anaa mese biara timi di. Na kyerɛ sɛ ɛhɔ no yɛto aba. Bɛto aba. Ɛne ɛni specific people a mmara no ayi wɔn asi hɔ te sɛ bi a North ɛyɛ nnipa Anaasɛ mmienu no. Savannah anaasɛ North East. Sɛ North East ne Savannah deɛ yɛnto aba. Bɛnto aba. But Northern region deɛ nnipa mmienu na ɛtumi die. Bɛ nti bɛ mmienu bɛ rotate. Ahaa, ah wɔn bɛ wɔn rotate, Ah, wɔn nto aba. ah, wei di, Ah, wei na adi. wei di wie a na wei adi, wei Saa. okay. Na sɛ Bono region deɛ obiara tumi di Obiara nti tumi. yɛto aba. Sɛ Domase number two, Awia Domase a ɔba abɛsua adekyeɛ yi. Ɔsua adekyeɛ yi wie pɛ a, na sɛ eh, next year anaa next week bɛbɛto aba a, ɔtumi conteste. Esiane sɛ wabɛka ho. Wabɛka ho. Okay. You see it? Berekum a bɛreba abɛsi hene a bɛnya nsiiɛ no, sɛ Berekum na ne kyene a Berekum si ne hene, na Berekum hene no ba bɛsua kyerɛ Asante hene wie a, wayɛ hene, wadi mu. Ɛna ɔwɔ region no mu. Ɔwɔ bunu mu. Nti wɔbɛba abɛyɛ member. Ɔtim conteste with ba ba di akonya no since 20 years, 30 years, ɔtim ne wɔn nyinaa conteste. Na sɛ hɔ no obiara yɛ obi. Kwabere Petebie. That is the seriousness of the Ɛdeɛn nti na matter. ɛhɔ no te saa? Ɛhɔ no, sɛ ɛhɔ no deɛ saa no mmara no ka. Ɛnyɛ hɔ nko a. We will come to central region. Okay. Wate aseɛ? So sometimes out of ignorance, I think out of ignorance or sheer enviness, anibereɛ ɔtane. Obi pɛ sɛ ɔde ɔno ne kurom manhene no, ɔde kuati yabɔnwura, ɔde kuati nayiri, ɔde kuati ɛɛ ɛɛ yaanaa, anaa ɔde kuati bimbila naa. But scenario no nkyerɛ because bimbila naa wɔ amanhene hyɛ n'ase, yaanaa wɔ amanhene hyɛ n'ase, yabɔnwura wɔ amanhene wɔ hyɛ n'ase, nayiri wɔ amanhene wɔ hyɛ n'ase. Na wososo ɛ. Paa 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 binom bɛyɛ no, ban hene bɛyɛ no hyɛ w'ase. Mmerɛ paa paa. I am saying paa paa, ɛnyɛ sɛ meredi atɛm. Deɛ meyɛ akyerɛ sɛ, sɛ wotumi hwɛ scenario no yie a, wobɛhu sɛ obi da bi akyi. And we must admit that, ɛnyɛ sɛ meka paa paa a, meka. Dabi, ɛna wo koraa wo refer to bloggers no a yɛ a na wɔn yɛ yɛ nneɛma bi a ɛnyɛ ɛwɔ social media no. Saa. So paa paa no, paa paa no a woyɛ blogger no, paa paa no ne sɛ, wonim, wompɛ nhu. Ma me ma meka ahensɛm ya quickly, ma mefa wei mfa mu. N'ano bi, mehuu ɛɛ ɛɛ yɛ hey, hello guys, hello guys. Vreko hima, Vreko hima dɛ bɛyɛ Asantefo a, ndeɛ ho nkɔ na wayɛ ne se, ho nkɔ ne ho ngya yɛ bonofo yɛ asase nto hɔ ma yɛ. I mean, look at this. It doesn't make sense. Vreko hima dɛ bɛyɛ Asantefo a. But you know, Berekum, matena ha aka, maka kyerɛ sɛ there's a decided case, Justice Yapow. Berekum, Tracy Asɔkɔre Mampong. Etu so so wo a wo so te Berekum no a, wo de Berekum hemaa kɔka sɛ Berekumfoɔ yɛ Asɔkɔre Mampɔnfoɔ no, wo se wo nte ase. Wo so tu firi Berekum ɛ. Abe wo so tu firi Berekum. Nteaseɛ bi na anya nyɛ adwuma ntia. It's ignorance. Because any time a yɛbɛka bia, we are talking about the ruling family. We are talking about the ruling family. We are not talking about sɛbi sɛbi sɛbi. Eh, mesrɛ meka papa hwɛ akwaa bi a wote baabi a wonka the ruling class. Enti sɛ berɛ kɔ mehene nka kɔhwɛ Yapaw judgment no and the title of the case nyɛ Nana Akua Mehere and others versus Nana Ofori Appiah and others, Supreme Court. I think that was 2018. Yapaw, Apaw JSC. Kɔpɛ kane. Judge no adanse a bia di yɛ nyinaa asɔkɔre amampɔ asɔkɔre mampɔn na asɔkɔre mampɔn na yɛ baayɛ na yɛ bɛtena ha na yɛ tu kɔ tena ha na yɛ kɔɔ ha. Abakɔsɛm no nyinaa kyerɛ sɛ mma abɛdi akonya no. Wate aseɛ? Mma abɛdi akonya amankoradie a ɛwɔ no no kyerɛ di aboɔ no firi hɔ ara pɛ asɔkɔre mampɔnfoɔ no mma no bɛdi yɛ nti brampaw nom ne Akua mmoa boate nom nyinaa no bɛyɛ mma. Bɛyɛ mma. Sɛ wokɔka sɛ akua mmoa boate no pɛ nso deɛ, ne yɛnhu sɛ berekum bɛyɛ ka asɔkɔre asɔkɔre. Na ne deɛ berekum hima no. Deɛ akua mmoa boate no yɛ ba. So he will not be fighting for eh, asɔkɔre mampɔ. Wɔn no bebree yɛ adansefoɔ. Pampaw ne koowe nom nyinaa, koobrambo, bɛ nyinaa ne bɛyɛ mma. So, sɛbio, menka sɛ deɛ Berekum Hemaa bɛka biara na mɛfoa so. But sɛ bere, me deɛ I'm talking in terms of history, abakɔsɛm. Sɛ Berekum Hemaa ka sɛ ɛyɛ Asɔkɔre Mampɔnfoɔ a, ah, ɛnyɛ saa na mɛka, nanso so kasantwi bi wom. Ɛno nso yɛ bloggerfoɔ mo asɛm a. Sɛbe sɛbe yɛreka abakɔsɛm, sɛbe sɛbe yɛreka nyansasɛm. Ɛdɛ ɛno yɛ bloggerfoɔ, wɔntumi nka nyansasɛm na mia w'ano ɛ. Wɔn koraa nso, nyɛ wɔn nyina, ɛyɛ binom a wɔn ntee nneɛma bi ase. Bi koraa onim onim asɛm a meka no ha nnɛ onim. Mate sɛ obi reyɛ ayi bi sɛ awia dom ase ah otumfoɔ wosi hene a ma no ntena Kumase hɔ. You are wahwɛ sɛ ah and then sɛ wotie deɛ papa no kae sɛ ɔse otumfoɔ mmerɛ bi koraa menya ayie wode biribi brɛ me wahwɛ no sa ah in one vein wose otumfoɔ ma nipa no nka Kumase wowie yɛ ɔse otumfoɔ Ah the awia dom ase is Kwabena kyerɛ. Awia dom ase ahemfo bi abɛdi Bantam akonya da. Awia dom ase yɛfrɛ no awia panyin akonya. Awia panyin abɛdi Bantam akonya da. So awia dom ase no wɔntumi nka awia dom ase akonya ho nsɛm ma no nwie. Yɛntumi mfa nsi so ma no nwie. Abrawo mmɛsua nkyerɛ Asantehene. Na wahu sɛ Asante hene asi hene wɔ Awia dom ase. Wahu sɛ Asante hene asi hene wɔ Berekum. Ade no wɔn mpɛ nhwɛ na sɛbi sɛbi o, bɛɛka neɛ na Asante hene na wɔadzi hene deɛ a, na ɔntena baabi a ne ba no te, na ɔbɛka hɔ, na wɔmma, na ah. Wate sɛ Asante hene asi hene wɔ ayi. Awia borɔ no asefoɔ nya asɛm no a na ɛwɔ Regional House of Chiefs no, ɛnyɛ baa no bɛyi de baa Asante Manhyia ha bɛdii asɛm no. Ɛnyɛ baa. Bɛ bɛdi no, bɛ bɛyɛ press conference no, wohu sɛ bi bɛka bi. Mo abɛka mo asɛm, bɛaka awie, bɛabua bɛrɛ bɛbusuapanyin nkɔfa hene mmra. Na, na ɛneɛ, wosi hene a. And it, it creates unnecessary tension. It creates unnecessary tension. Na obi akɔyɛ ɛ ɛ ɛ Asantehene gyae Bono lands. Ah, yɛ deɛn? Because the Bono lands no a woka no, ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛyɛ members of the Asanteman Council. But you cannot tell the occupant of the golden stool sɛ mɛnka eh, eh, Berekum asɛm anaa mɛnka Gyama, Gyapɛ kurom asɛm anaa mɛnka Awiadom ase asɛm. Esiane sɛ enni wo region mu. Esiane sɛ onni ne region. But they are all members. Adɛn na Awiadom asefoɔ no, sɛ bɛnka mɛ, bɛnyɛ members of the Asanteman Council a, a Asantehene da ano a, bɛ adɛn na bɛde b'asɛm baa ha bɛka saa? Na ma memmisa wei, Nea wadi nka wobɔ bɔ so from North East, Northern, Savannah ne adeɛ no, ebinom wɔ hɔ a ahemfo no bi wɔ different region but wɔn hyɛ ahemfo no bi ase wɔ hɔ nom. Yeah, but wowɔ wowɔ different region a eh, eh, region a, but deɛ ɔmfa ho, that is the law. Okay. You know sɛ Nayiri, you know sɛ Yaana, You know sɛ Bimbila na bɛ wɔ nsaase no bi koraa wɔ other countries. Ɛnyɛ ɛtra Ghana. Other countries. Nayiri, Yaana, Bimbila na, Yabonwura. Yabonwura wɔ nsaase bi in Cote d'Ivoire. Yabonwura wɔ nsaase bi in Cote d'Ivoire. Nayiri wɔ nsaase bi in Burkina Faso. Yaa naa wɔ nsaase in Burkina Faso and Togo. Bibila naa wɔ nsaase bi in Togo. Woate sɛ obi kasa? Ah, saa nsaase no, ahemfo no. Wodi hene no wɔ Togo hɔ a, Ah, asaase wohyɛ, no so a. wohyɛ Yaa naa ase. Wobɛhyɛ Yaa, wobɛba Wohyɛ abɛsua. Bimbila naa ase. Wobɛba abɛsua. Wohyɛ Nayiri nso Wobɛba ase. abɛsua. Wohyɛ Yabonwura ase. So even Cote d'Ivoire, Ah. na woayɛ eh, Gonjafoɔ nsaase no bi a, Ah. wodi hene wɔ hɔ a, wobɛba abɛsua akyerɛ Yɛabɔ nwura in Ghana. Yɛ sɛ Regional House of Chiefs no na wonka ho. Wonka ho. Ah, na mmom as wosuae kyerɛ ɔhene no. Wo, wo hene no. Nti ebetumi koraa aba sɛ meka sɛ eh, yɛwɔ Kumasi deɛ ma memfa Ashanti region nyɛ example. Ebetumi aba sɛ ebi koraa anka Asantehene wɔ ha yi na ne nsaase no bi wɔ Togo. Yeah. Enti ɔhene no, wei ne biribiara wɔ Togo deɛ nanso obetumi aba abesuae akyerɛ Asantehene wɔ ha. Maame ma wra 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 Eastern region. Ah, eh, Oti region. Worawora bɛhyɛɛ ha. Ae, Kontansefoɔ. Kontansefoɔ, wote sɛ obi kasa. Worawora ɔbɛhyɛɛ ha. New Juaben, Koforidua. Eastern Region. Eastern Region. Ɔma ha. Woate sɛ obi kasa. Woate sɛ obi kasa. In fact, Gogyafoɔ wɔ nsaase bi koraa a ɛwɔ Bono East Region. Yes. Gonjafoɔ wɔ nsaase bi a ɛwɔ Bono East Region. So you may be in the Bono East Region. A woyɛ member of the Bono East Regional House of Chiefs. No, wowɔ wowɔ wonyɛ member, wowɔ ha. But bɛdi wodi akonya no a, wobɛ cross nsuo no akɔ sua akyerɛ Yabonwura. Sɛ saa nkyerɛkyerɛmu wei no nyinaa mma a, wontumi ntena ɛbono isi nka sɛ, Ɛɛ, na woakɔ akɔsua akyerɛ yɛn abɔn wura deɛ a, tu firi y'asase so kɔ. Ah, how? You understand? Mm. And you know, it's perhaps there's only one region bi in Ghana na wotaa te two regions bi na wotaa te saa nsɛm no. Saa deɛ woakɔsua ha deɛ a, tu kɔ. How and why? How and why? How and why again? Because how? Because now let me come to Asanteman, mm -hmm. Asante. Mm -hmm. The Ashanti region. Uh, Maame nka atiefoɔ sɛ uh, state of Ghana ah, yɛ oh, eight na bɔ. Okay, yɛn fa nka mi nyɛ bɛ 8:20 because mi n ti ma ah, topic wei so bi. Sɛ 8:15 kura yɛ mi ma 8:15. Okay. Wofa Asanteman a. Good. Law no ka sɛ, A. Otumfoɔ the Asantehene. A. Otumfoɔ the Asantehene. Then B. Paramount Chiefs. Na ayɛ sɛ ɛyi otumfoɔ gyina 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 berɛ bi. Sɛdeɛ law no yi Yabɔwura ɛne Nayiri no. Nayiri ɛne Yaana ɛne Bimbilana no. Saa na law no sene yi. Asantehene. Asantehene Otumfoɔ. Ɛno in Ashanti region alone, amanhene a wɔn hyɛ Ashanti region o, meka Ashanti region o, ɛyɛ 34. Region no mu nko ara no. 34. 34. The biggest ayi, mensuro deɛ a mɛka sɛ ebia ɛno ne the biggest. 34. According to deɛ yɛatietie yi deɛ. Amanhene a wɔhyɛ Asantehene no ase. Ase. In Ashanti alone. Ashanti region nko ara. Nko ara. Okay. 34. Ma mobɔ a, bɛbɛka sɛ ara ne mantam bi deɛ ɔbobɔ ɛne wei deɛ wammobɔ, nti ma Na, mommɔ no papaw. ah, sɛ Yaa-Naa deɛ ɛna na ɛyɛ dunkono. Yaa-Naa deɛ na ɛyɛ dunkono. Aha, ɛno na saa berɛ na ɛyɛ the highest. Na ɛyɛ highest. Baa pɛɛ deɛ woka yi deɛ, na ɛsɛ Ashanti region no ɛna aba abɛyɛ the highest seesei. Yes. 34, 34. 34. Ae, ansa na mewie a mede Asanteman aba. Okay. 34, 34. Manyɛ no saa a, wobɛka sɛ, Mampɔn, Asumigya, Adanse, Dwoabe, Nsuta, Kumawu, Kokofu, Bɛkwae, Ɔfenso, Agona, Ɛdwoso, Danyase, Asɔkɔre, Agogo, Obogu, Manso Nkwanta, Tɛpa, Ɔfoase, Asankare, Bompata, Kwaaman, Dɔmeabra, Dwoansa, Asubɔe, Kuntenase, Kokofu Asaman, Amoafo, Adankragya, Saborɔnum, Mpasaaso Nɔmba One, Maaban, Ma, Manfo, Manfo, Gyadam, Bepɔ so. Manhene no no. Manhene no. A wɔn wɔ region no mu. Wɔn wɔ region no mu mpo o. Nti wobɛyɛ Asantehene sɛ ɔyɛ manhene anaa? Ɛnyɛ yie. Now it goes on sɛ ahemfo binom nso san hyɛ n'ase, ahemfo binom, I'm still in in Ashanti o, ahemfo binom a bɛhyɛ n'ase ne Adɔnten, Akwam, Akyɛmpemhene, Bantamahene. Bɛ a bɛnyɛ manhene, bɛ nso abɛyɛ ahemfo, ahemfo akɛseɛ. Akɛseɛ. So wo deɛ mpo yɛnfa bɛ because bɛnyɛ manhene, yɛnyi bɛ nto nkyɛne for the purpose of this discussion, ne yɛnfa amanhene nko ara, 34. Nti wobɛyɛ Asantehene manhene anaa? Menka Asanteman o. Asanteman deɛ, now quickly let me go to uh, um, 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 Ahafo sɛnea yɛbɛtumi anya de afra Asante deɛ no. Quickly, ma menyɛ Ahafo na yɛmfa nyɛ Asante deɛ no. Adeɛ wei deɛ lawyer ɛm sɛ nka da biara no te ho kakra da biara no ate ho kakra nka bɛboa na na region biara nya ne deɛ na region biara nya ne deɛ. Ma menyɛ nwie ne mi dɛ meba ma memfa Ahafo quickly and sɛ ayi Um, yɛnya. Oh, yɛnya North East, ah. yɛnya Northern Region, yɛnya Savannah, yɛnya Bono, ɛna seesei yɛwɔ Asante. Good. Maame nhwɛ sɛ ebi abɛtumi anya Ahafo. Yɛde Ahafo ka ho deɛ a na sɛ yɛnya 6. Yeah, so, so even Asante nko ara no, amanhene hyɛ Asante hene ase no yɛ 34, ɛnyɛ saa? Ah, Ashanti Region. Alone. Yɛkɔ Ahafo Region a, amanhene a ɛwɔ mu a wɔhyɛ Asantehene ase no yɛ 13. Na region no nyinaa nso no, paramount chiefs no yɛ sɛn? 13. Na sɛ Ahafo ahemfo no nyinaa hyɛ Asantehene ase? Saa. Yoo. So Asante ne Ahafo nko ara no, Asantehene no wɔ wei no yɛkaa 30, meka sɛ. 34. 34. Ne wei nso so yɛ Eh, eh, 13. 13. So 34 plus 13. That's right, 47. Menkɔ ɔbono iso. Menkɔ ɔbono o. Ɛhɔ nso obi wɔ hɔ. Obi wɔ hɔ. But wo deɛ for the purpose of this discussion no, yɛn restrict yɛn ho koraa to just the Ahafo and Asante. Na sɛ yɛka Ahafo a, Ɛneɛ nka fa bi no sɛ nyɛ ɛyɛ political ayi a administrative eh, divisions a ɛwɔ wɔ hɔ a nka ɛbɛka sɛ nka Ahafo nyinaa yɛ Asante. Oh yes. Yes. Ɛsiane sɛ Ahafo sa sɛdeɛ woka yi. Ɛ Mankana so ha ɛne Adugyama no wɔn constituency yɛnfrɛ no Ahafo. Ahafo North anaa Ahafo South. Ahafo ano. Ahafo ano. Now quickly wei so wɔnhwɛ a bɛka sɛ mayɛ bɛ bɔne ma mobɔ bi dini. Bɛde so Akyerɛnsua, Gɔɔso, Kukuom, Akurodie, Bekyem, Dua Nkwanta, Hwidiem, Kenyase Nɔmba One, Kenyase Nɔmba Two, Sankore, Mmem, Yamfo and Ntɔtorɔ so. Ahemfo a wɔn mu ɔbono region no mu. Manhene a bɛwɔ Ahafo. Ɛna nso wɔn mu nyinaa nso hyɛ Otumfoɔ ase. Wɔn mu nyinaa. Ei, ɛsɛ mantam no nyinaa koraa Mantam no ne nyinaa. dea o. So when sometimes wohu bloggers no asɛm no a wɔka no a, na eh, na Kumasi hene Kumasi hene sɛ ah but lack of education. Krataa wei nka baabi bi a yɛfrɛ no Kumasi hene and there's no law a yɛka no Kumasi hene.